host say Odombarima Baffour Akomea Sakyi. Menne me bade asembi abro wote menka che nanso minim se ene wote menkan wani baje. Abrantie bia oye journalist bi se oye den yo so blogger so den bi atena ne page so aka asema eni kwan se oka afa nana Dormaa Hene eho se nana Dormaa Hene eye social media kin unim nia woka oya akora na when na kasa emma social media ya etosubi o mayan kasa kwa ni video yese kakum edinkokoro nu control first misuma ni mani enti mo nam social media mu de wa mu di atem no nye ne ye kan anya yen na ye ka na no na adwuma bedi betina honom ai man hie bi tu Galamsey ena din bi wo mu me hu din bi nkofo de na wotam so na wohoro no na mekuntu na se enam sebu akwan so tu Galamsey tu Galamsey oso to ade asa moto adadi oba yo si Galamsey de bunu honom de na Dormaa de obi anti Galamsey eti obi anti Galamsey o Dormaa honom ne de wo de wo fe akire na wo bi je makwa kotu Galamsey na chawa be ka kire se sabi asantin kuro ni bia obunu honom no mutu Galamsey da bia o pese ya na da bia o kretin tokwa da bia o de tension ba baabi abrawa woni tuya se gine anya wo dia wo no mo ehie na da na sunyan no ndo ka mo ho no de so unko sunyan wotuma tra twamu asunyan akọ Atronie kwa kotu Galamsey aden wo mo ka ho mo bom ho no a mo ho aman wo no ya mo aka se ni mo duru eye no ntom dom ho babata wo no won ko no ko kotu Galamsey ni bi aden wani sa asante sa chese nkro no mo no edo omo wa asante no eye wo ya pese da bia pese create confusion ebe da no mo ntane ya kasa asante fonye dia wo ye isa na beba woni mpefe se Atronie anagene enya wo dia wo wie boma Dormaa Hene wo wie boma egodu ni tu wo tu godu wo wie kro boma na wo de ya wo de no bi susu ba bi ye ne dia no a na ha wo no wo wie boma godu tu no de dru gene ne patemu yasi aban panyinfo de nkofo bi ba so ma mehwe na wo mo hwe komefa so ma mba ye mining ne ade wo honom wo suma nkofo mo be pam wo mo fi honom ana wo kokofa wo nkofo fi ba bi do mo aba so mo no mo metu Galamsey na Galamsey bi che Galamsey bi e che Galamsey bi enti se na no e kasa che no Atronie wonte wo nka bi wo mo tomba bi enso pesa wo ya na de foforo wo mo Galamsey ye ko aye tu so sa wo tra simpeni apaso wo ka e de shankrofo e kasa esoro si tu Galamsey na Galamsey me ebi wo me hanu mo ni pakro me de me so menye sei enso so wutu bi wonam sebu akwan so e pebi atu wo nkofo kro mu pebi atu so tu no odi ma ye ba chi wunti no eti de wuye enye won wase Dormaa hokwa bi betima wo ho a ye wo de ya eso be yi wani ti se de wuhunu ye eti abasrew sa wo pa Galamsey atu de a anye nkro no a ehye wase no enne nananom bi omodom ho baba dom no ko om honom no ma wasase na tu honom na kotoko hene ti ase di asante nkro bi honom obunu honom abenya so Galamsey atu ana hafo ohene bia ni wo so o asante ye obetena honom sa bra ne ho ne betu Galamsey etu omo no abo afo mikuo no ya wo pe ho ebuno hene no ya emponya na obenya no o so mo ho na wo ko na kwape asase na betu Galamsey honom na asante nkuro na keka ho ne de se omo so mo asante tu de ho ahia enye yi enya de obi abetena honom e de ama wo ohine kokora ne sisi ne ohine babunu ohine kokora enye sisi no enye ohine babunu etimuti social media na mudi atem no obi no ko bon system no kan ye video no mahu so ohine no amuti wonom se na ekoso assemblyman na amu na omo odo omo baaye no omo na beka cha assemblyman na se Dormaa Hene se o metu Galamsey wo ho kura nya wodia na ko ene kuro wo mabunu ene no omo de face na agi wom na innocent so se prepra nya se japade all in the name of war enti da bia Dormaa Hene asemi ebesi bunu ho bia mintim ho si bia ohun wo mu bi na no wa kasa wodie mu yeso na osuma nkrofo ko bri nkrofo
nam so ma branch ba ko hwere ne nkwa se omutu Galamsey enti na okobu obi am yonkrofo akum obi according to kromafo no se ye gas a wate wo honom na ama wo mawu no okoba bi kotubi ye chikoko edi ne ma wo de na wo bno honom ne de wo de wo so mpere ehye wo wase ne wo nkuro no de wo so mpere wo muntu Galamsey no obi de wo so ma gang so mo kokonkutu asase bi sina asase bi esna asase bi eti we de ese ka ko ejikoko num chairman masam ko sana wasumu a sei na nana odi awisie amponsem daako e otosumienu o ka de kire won na trankonwa wo mo se si ade uye obi investor bi sikani bi onsema ba bi obi a open business bi aye we na nipa bi mu no tratna social media ne so a omkeka e kire ono ankasa kora nim nia wo ka se nipa be ona na mayi ase a wo ya announcement nti wadwen se wano ate a nti bibia obeka ayi ase announcement na wo ye na wagina so dem na watimi ayi announcement kakra bi eti wi wadwen se unim dia ma unim hwe esanse se uye obi a unim dia nka nsam na wo ka no wankasa anka ubetie nkwa na watie wuo esanse oye bias nti wantie nkwa utie wuo no nkwa wasom na wusu wo bɔ nkwa tiri so wabra nkwa e wa ahoden chen wuo e wo sa asem we mu enye wo no maja pade mpo na no mbo ho ba emo budie anase asase no so ayibia no omo wo ayi maye aseda ye bega wo na sesi aya ya sie ya kutiri bibi wo na ni twetwere ni dani na adi na obeka ni ama yehu ya bema ni Akomea yo ada ma sa ni nura awro ewe anase ye nsema ya kichi ya kita se onken kan kasa me ba beken eye yewura na mposi da ko ala ti se ba bia eye se me kasa eye mi bia no eye yewura na mu na mi gina me kan se me ti ya no atwa me panyimfo a ya hie mu ha assembly manfo a mo ha no mo amoka bi a ewo mu a mo wo ha no ene adofo a ye twa hia ha nyina me de enchia kese ema mu nyina ene a me wo ha me ne me manfo e ba bedi enkomo yi mabase me ba betie mo nsem na mate de e ha mo ase na me ne mu nyina aya adwuma abom e wo Atronie enkonya esasi ansana me ba beba yi no minya enkra free eye assembly member owo ginegine ha e wo asem bia na meteye no eye mi hu ye efa masase a ewo ha no mo sei eho ginegine ha assembly man maame nya no enteye se ebibi a atwam eye omo hwe asase mu agudie so no e ma nipa bi mu kwan so omo emehwehwe sika kokko ewo mensase mu eha no na eho no mo no nana agiman be a otosumienu a oye Dormaa Hene osuma ni nipa bi e ma ye be pam saafo na no bepe asase mu agudie no obepam wo mu nyina efiri ha a na won so onim kan se sa asase wi enyina na Dormaa Hene edia na emu meye na Atronie Hene asase mom ebie misenya no entiye se eye amononifuo bi a assembly man owo empotemu ha ma me hu se osusu se saafo no mo ye China fo omo so eba ha se na agiman badu e na asan asoma wo mo se omo mahwehwe se sika kokko wo masasi mu aha no enti omo kosi assembly man so no assembly man so e kire wo mo se asase na e wo ha no mo no enye na Dormaa Hene edia na emum e na Atronie Hene edia aha no mikasa meka ma amansa nyina tie se eye ginegine ene ni nkura atwa ho ahia e wo ha nyina no eye Atronie enkonya esase na mesaya hyese ma obia enye na dwene se saa asase wei eye ne dia efiri Atronie Hene achi aha mesaya madam assembly man no ase ene ni nkrofo no nyina ase se abribia niema bia se bia buru emfata bia ekoso ha no ogina mu na obo ho ban ede ma Atronie assembly pia aha so mesaya esisu dua biem se Atronie ensase ye makwan emiemetu Galamsey ewo yensase so ye bepese ye benya aduane adie esene se ye ba betu go ewo yensase
yɛntumi ma yɛnsuo nyinaa nso so ɛmɛsɛsɛe de sɛ nsuo no ɛno ne yɛnkwa yɛnsan ma yɛ haha ma ne yɛ nneɛma a yɛhunu a ɛma yɛ homi nso so yɛma mɛsɛe no nti yɛbɛhwɛ sɛ ne nyinaa no yɛbɛbɔ ho ban na kwan biara nso so no yɛbɛbɔ ho ban asi ho kwan sɛ ɛde ahoɔden a yɛwɔ biara asi ho kwan sɛ yɛbɛbɔ yɛn nsa asi ho ban ama yɛn a yɛte aseɛ ne yɛn kyerɛma nyinaa ba wɔn aba abɛhu deɛ yɛgyama wɔn deɛ nam egyama yɛn so yɛhwɛ so wɔn nso ba wɔn nso aba abɛtoa so ɛwɔ okuo kwan ne adidie kwan so mepɛ sɛ meka kyerɛ me nua Dormaa Hene sɛ Atronie ne yɛne no na ɛbɔ hyeɛ enti Dormaa ntumi ɛmɛgyina ha mɛka sɛ gyinagyine ɛne ne mpɔtamu asase ɛyɛ Dormaa ɛdia deɛ mi nim sɛ Atronie Hene ɛne sɛ asase no ɛyɛ Atronie nkonya ɛsase a menim sɛ ɔmo ti kurom ha so ɛnim saa asoma yɛka tɛtɛɛtɛ ne mmom sɛ yɛpɛ asomdua ɛne ɛkoro yɛ nti mɛsrɛ me nua Nana Dormaa Hene sɛ ɔntwe ne ho mfiri Atronie ɛnsase so yɛgye amanneɛ ne amammerɛ edi eti yɛnso yɛhwɛ sɛ Nana Dormaa Hene ɛnso so ɛde sɛ abu okuro na nso so bɛma Atronie ɛnsɛm biara nso so a ɛfa aha ɛnsase sɛm ho biara no yɛbɛsrɛ sɛ ɛmra Atronie ɛma yɛn sɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ ɛhye a Atronie ɛbobɔ ɛwɔ mpɔtamu ha nom no ɛna mba bɛbobɔ so sɛ wokɔ a pillars esisi saa biara nyinaa wokɔ ayumom akura no so a line bi wɔ hɔ ofa so a ɛde wobɛkɔ pillar number NAABP 29 ɛhɔ yɛ Atronie asase ano ɛno saa pillar no wokɔ Odombarima Cocoa Farmer yɛwɔ pillar BAA 571 ɛno nso so esi hɔ ebie Atronie Forest to Banana Village pillar na ɛwɔ hɔ nom no ɛno nso so ɛyɛ BA 251 wokɔ ayumo to 134 pillar a ɛwɔ hɔ ne number ne yɛ FP 109 BP 134 so wodi firi ɔkɔ ensuatra so yɛ ne ensuatra so wɔ ɛhyɛ bɔ hɔ nom ɛwɔ so pillar ne yɛ 109 BP gyinagyina yɛ bandre no ɛkɔ west ɛkɔ kosi amomagya yɛwɔ nkura bi a wɔwɔ yɛhyɛ no so a yɛba bɛbɔ so yɛwɔ papa dɔnkɔ akura yɛwɔ kofitia akura yɛwɔ tuntum akura yɛwɔ sunyane kontihene akura yɛwɔ antimansa akura yɛwɔ kwame bio akura saa bia no na yɛpila no bisi hɔ ba sabra yɛkasɛ de saa pila no asɛ enti yɛnsa anka saa de number na yɛwɔ bepɔ so ɛkɔ jaya kontabuo ɛnso so ɛwɔ hɔ no yɛsa wɔ jaya akontabuo so kɔ benu nsuo num ɛno yɛ de edika yɛsa wɔ hye wɔ kyire moja nsuo no so benu nsuo na ɛhɔ so yɛ part 2 wesan akɔ kɔhyia no biem yɛsa wɔ broni asɔredan to glory tabernacle ɛno nso yɛ hye wɔ ntwikrom hɔ ntwikrom yɛ part 1 and 2 ɛnso yɛ wɔ hye ɛwɔ hɔ nom ntwikrom yɛ wɔ kwaye no ɛne yɛ ɛbɔ hye ne yɛ pillar number 6 ɛna ɛwɔ hɔ saa nsase a yɛbobɔ so nyinaa no yɛbɛbɔ ho ban efi sɛ yɛ Atronie nsase no bia mesan ahyɛ sɛ wo a sɛbe wo sika pɛ sɛ woyɛ adwuma ɛwɔ me nsase so biara no minsi wo kwan ne mo fa kwan papa no so ne bra Atronie ɛne mpanyimfo a asase no yɛ wɔn dia no ɛmɛ kasa fi sɛ mempɛ dede mepɛ sɛ asomdua a yɛtim sɛsia no toa so ɛma yɛn me nkrɔfo mesrɛ sɛ moma yɛn ka mom yɛme yɛn na hɔ na yɛn nyinaa yɛn ka mom sɛ yɛbɛbɔ yɛn nsase ho ɛban sɛ nsase no de Nyankopɔn de ama yɛn no ebiem ensan emeka ho nti de wɔ no yɛn nyinaa ka mom na yɛn mmɔ ho meyɛ Atronie Hene otumfoɔ ɛbrempɔn nana odi awisie amponsim da ko a ɔtɔso mmienu Mijina pintin sɛ mɛbɔ Atronie adehye ɛne yɛn nsase ne yɛn nsuwa nyinaa ho ɛban meda mo ase ba no asi ukɔ gyengyene Atronie Hene kyerɛ sɛ ɛyɛ na asase so a Atronie Hene kura de ne din kura de me refri na me mpɛ sɛ mehu ne din kura ɔdena no asɛm hyɛ ne kasamanfo ano ma ne kan sɛ ne ɔka bia no ɔna ka na menim panyini a ɔyɛ ɔhene kɛse se a obi ka asɛm kyerɛ wo a
Unkonko hwehwem na wo fa na ode ya asem. Momo na osi ade Dr. Fredua Ajimambadu otosumienu. Justice Fredua Ajimambadu otosumienu. Osan ye doctor. Oye Galamsey. Ono ankasa na sase so kra no wante ase na wo assemblyman eba be ka kire o se ohempon se aba be Galamsey no bi na be ka kire na enti so monwene se mpanyimfo emmisa se ampa se eye osi ade oye na eye Galamsey na so onye Galamsey na wo de aba betena social media so na mo ka munim nia mo ka menim nia ntia ene ahensam no etena se ama na ba solo ohina wote ho a wo kra chini atwere asema wankasa wo gya tunu so na eka wama ne kasa tia ohempanyini anase otumfo ka se obema so ma ba man hini nti na wo pese onte nka se wo ho na asem na okan no nyanye ye nti na wani abere no ana wobobon sase ya wodia menya sure say osi ade yo ba be klemu asase bi na se asase na oba so ne ne dia he will take it esan say ne ene dia no ma wonfa na visa asase no kura wote so no uka no san ba be kan sunyamfo asem say adan na o ma maji sunyamfo de asase na te so no say sunyamfo de a o mo so ba je o ma de menim ne ntia ohene muya na sansensemo yaba na ordinary assemblyman ababaye obi ababaye ligaji so bi kuradi o nana osi ade yo din na eba de na simu kwan so ohene panyini a watena se ade akonwa acha wadwene mu abie a otumfo abababo man hene why didn't you go to Dormaa Hene bisa se nana wada woroma wasuma bi mo se omomra metu sika kokko ma sase so ana ohene a wadwene mu do adana ngonko bisa sasem me de me pesa me ka kira mo se mo pesa me yo se ade ho fi a we entimi nya ne ho fi esan so nim de wo ye krachi ni papa na sasem wo kura so no ana eka ono abeka na sem o ma ne obi nka ma no ohina for spokesperson o kasamawa oti akonwam te sene a ya ba besi wa yie esro nana no kuremu ni nemu ye na ntwa yie na de animguase ebra mo se mo pesa mo ye bibi e ma yete mo nka enye we yi Atronie e wo niam bebre e wo nsem bebre betimi aka enye sa jandam we. This jandam no, it is dead on arrival. Enkoba bia. Na mesre me nana osi ade Dr. Fredua Ajimambadu. Me de famia mese Baffour Akomea so. Na ato mese anase mini nana kuya Sakyiwa me ka kire be ne osi ade yo kasa eyeye na sa asem oyi a abrantie yi a otena asese ye media man na ohene a onya hwehwemu okasa ne nso bemfa sa nipa mienu we ene omo spokesperson no omo charge omo e wo court e wo defamation of character esan say waka asem wa bra ohwehwemu kosona subscribe to Super TV. Opeso from me between 0543986402 0543986402. Who host Odombarima Baffour Akomea Sakyi. Na hwe na wamfa ansa antene no se ade yoso. Na nya ade a obefa ho totoroto. Na nanom nka ho.